Facebook no you real life no anu akɔhwɛ wo de na mentra e wo TikTok ya aha me ne mo ana ye adwuma no Yabeda ora Yesu Kristo asibebe se ene enwume nso ode enkwa ache Yene ora Yesu Kristo akwapam se de biara da Ghana time ebo eat pepepa yabeba ka safidie so eye media no so ne yabebo Kristo asemu dawuro Yaba bebo empire na ene dwumadie no yede ahye so Dodo a ehwem on TikTok God bless you all. Now say Letitia Pokua our journey life no Radisha. Dodo was nyina God bless you. Power tap the screen and share the live video with others for it right now. I feel bit me I share link no at the ato your platforms ahudu nyina mu including WhatsApp. Adada nyina sasa na yusu. Please now say what like a program and God should bless you. Join and say Obade Nyankopon adom. All right, yanko ebrenoko and what tonight to home tino. Yemo bompa na yantu adwumade ne so. Otumfo de Nyankopon shiranka odi. Amen. Soro pa Joseph Aboniche braso se yede wonu masembra o man no. Soro pa ucho se be kasafa osankanini mu na somo beka bia mfiru ahome mu na ono beti asem no nso wo hira won watuma bo abrabo trene na opio no manyamu a okwa no mfra yeti wasem nyina enya iraba enwani madom ni hira otumi nti bedi hineda amen amen Alright, enjoy amen ane empire wabo ade amaye ede dwumadi nanim yo nyamema ene adofo mu a ene nyume nso yesai ene ahia yebeda owura Yesu Kristo ase sa se na nyume nso ode enkwa chei na eno ayede ho hye ne nsa ne yente bone bia Waduma boy yakwani abedi nyina mu onamna wo mo bro so ana akura yemu edise de tumi na so yanso na wa boy na enyume nso ahia mu a na jese Kristo waye bia mai yena na sesu na do hoda amen eno ayedu anamo bai eno be din komo na eneno nso ye beto aso na nsane na message ye de bae no yetudi se Adam na ofri dotim na besako nti asem na nsi ai ena enra ye de ne part 2 e bae eno part 2 no yetudi se onipa bia bewu nti oti ase ifa ho etu Kristo so samuani da so ba every say Yesu Kristo de ona wewu asore onu biem oda so ti ase
Mr. Anna, God bless you. Amen. Nti o do to no so de di akire no obi nya ne pa na wama enkwa eni awie za enra ye kan sa asem no enen so odi asem foforo asmae ai na enasem no matudi se bone ensuma ti asem ni bone ensuma so that say ai bone ensuma yes se ka se ade ensuma che se untimi fansie ai ti asemni e ka se ade bi ensuma yes yes wo ye de be pie ye untimi fansie wo de be pie hallelujah amen ntine anumere message no ya to dey say boni wo hoyi ensuma nti mesel se dɔwere baako ɛkɔ ne fa so deɛ ɛne yɛ ntrane ntie nkwagyesɛm amen amen ya na bebree adwen yɛ wɔn sɛ ewiase wei no ayɛ timu no wobɛtumi ayɛ biribi de asie ampa wobɛtumi ayɛ biribi de asie nipa bɛrɛ onyankopɔn deɛ wontimi fa biribi ansie no adeɛ bɔne adeɛ papa wontimi fa nsie nyankopɔn enti ebia na wohwɛ me ebia na wɔ life no so wotie me wabɔ adwen mpɔ sɛ wobɛdi bɔne bi wɔ kokoam wopa anadwo a mepirikyie sakara wadwen because ayere so paa so a ɛbɛda di ɛda di nso a ɛrenguaseɛ na bɛto hallelujah amen sɛ masɛ mato din sɛ bɔne nsuma nti mo a anaasɛ binom a modedi bɔne asie nyinaa wobi atumi adi bɔne 20 years ni wakana no atum hwɛ opa pɛmu ka bɔne hallelujah amen anyɛ saa aka na awɔtwe ebipia mu no magu ase ahekura na nu na awɔtwe hallelujah amen bɔne nsuma enti ɛna na dwi anasa na nwumere ya me ne wahyia na wɔnkyɛn me betufo ewiase we na ɛda hɔ no obi na de bae saa tumi no a ɔkɔma de ma wiase we be pie no ɔno esum nuru suma no yenya bibia mfa nsie no dari hallelujah amen enti etoda otimi ye di na ohwe nipa bi hwe nyagobo ti hwe nipa bi di chesa no hese nipa so mesi benya adwen sakira Church International Kumasi Sokoba Road Village Bola Junction ene yewo osofo odifo ozabgani Jacob Beche asafom ne yewo Evangelist David ni ujere ni ana mene wo hia mene yona kinkani sa ana yebo adwuma wo studio ha bone nsuma sa ntorofo mene wo hia ai abrantia ababawa eno eja wutieme hwe hu yi wo bone ho pa wadwen se obedi bone asie dabi danyankopɔn anim sa to pass sa amen amen kwa Mark chapter 4 yes verse 22 ojo say na bibi biara ni ho a tahayo Yesu Kristo no na ekasa sa ono a o se bibi biara ni kukuo mu a bibia no no a ewo kukuo mu a wonyi ni wadie hallelujah amen ye kasa bibi wo kukuo mu a ai asekere ne sen ahinta ade a ahinta sa wona na bi hey ye preachie ye kasa yi ai onkwa na show dem onkwa meboa sa onkwa wona nim nyama wo ye ne dem ho waboa no sa
ɛwɔ center table so sanete sɛ awurade tu na ne hwɛ wo dɛm hɔ ha wɔn so apepa tuo wa pepa tuo wahu nkyɛ ana wo geji ye na ade wani hwɛ tokuro nim o hwɛ sɛ bɔ a hallelujah amen ana ade hono ɛho moba packet bɛ sɛ edu agu hɔ ɔde agu hɔ sɛ kamoa ɛno nso gu hɔ mienu ɛda so saa hallelujah amen ti asɛm ni saa ana wɔbɔ dena apɛ bulletproof ensu gu ho saa ɔbɔbɔ an ho o de warranty boot enso agu nkyɛn ntaye mu nneɛma o kaki da ho ɛda ho ana whisky esi nkyɛn so de ase saa ana wɔwuro anasa wɔbobɔ hwi yes enum ɛde agu ho power ana de tramon so ahyɛ polity bi mu asili ne da anadwo obe commission wagye ne mask nyina agu hɔ hallelujah amen gloves nie mask nie bibia agu hɔ obeko operation nwumere brother opa sakrawa duana bi I tell you number 2 nya saa yɛbɛkyew pa whatever one ncha amen when you are bad ɔno nso the same thing the same thing ọba ọbọkọrọ no deɛ ya na ɛmi nwanwa mpo ɛgye sɛ bɛbɛsi a ɔbɔkọrọ no ni wu wɔn na ɛkɔ hwɛ adwuma no ba data no adresse ti sɛ obi a wɔyɛ innocent ɔfɔ adwamanfo ataade ahyɛ tutu ni praise God amen na ɔnenam baabi a ɛyɛ residential area baabi a abɔgafoɔ teteɛ saa ɔbɔ spy anadwo uma information opa sakrawadwen saa Christopher bane nkyɛ amen mansa matu de sɛ bɔne nsuma timi fa hinta nsuma nti Yesu Kristo sɛ na bibia ne kokoa mu a bibia ne wɔn mu a ɛwɔ kokoa mu a wɔnyina die anasɛ bibia ne hɔ a ɛwɔ kokoa mu a wɔnyina die obi yɛ ɔhene ti akonnwa so ɔdɛɛfoɔ a wɔn manfoɔ nyinaa agye watum nanamoa yɛ a wote akonnwa so ɔte kɔkɔɔ soɔ bɔɔ kora ɛhemfo bi kora saa hyehyɛ n'ase hyehyɛ n'ase ɔyɛ ɔbrɛmpɔn ankasa hallelujah amen ɔno nso na odili cocaine dela paa ɔdɛɛfoɔ mu a ɔpaase cocaine ɛrekɔ amɔnɔne ɔte akonnwa so nti yɛnkyɛke no nana wopa sakrawadwo anyɛ saa dako bɛyɛ dabɔneɛ ma wo a wɔne wo bɛgu ase ama wiase nipa nyina hunu wada paa ti asɛm no ye saa tie bi ti ahemfo nketewa bi a mɔkeka wo a mobɔ saafoɔ no bi kyiri dɔm no mɔnsakra mo adwen paa sɛ bɔne nsuma Kristo ne babi bɔne nkyɛ amen Yesu Kristo oyɛ wiase agye nkwa saa ne teɛ bibia ne wɔn mu a ɛso akata ɛwɔ n'anim bibia daadi nti wɔ sɛ menka kyerɛ obi a wohwɛ no biara ne nnɛ sɛ bibia ne kokoa mu a wɔnyina die bibia ne wɔn mu a ɛwɔ kokoa mu a wɔnyina die hallelujah amen wɔto kwae wɔto obi maa so okuru nim sɛ wɔyɛ adwuma papa bi nanso ɔbɔ ahyɛ wo bra hallelujah amen wɔto kwae wɔ kuru wɔ Ghana okoduru na ne kuru bisa sɛ adwuma bɛɛ na ayɛ wɔ sɛ ha deɛ wɔne tua wɔle to ala sɛ yɛ tutu ni ti asɛm de ɔnka no korɛ no ɛyɛ wɔle to ala sa ɛyɛ aprapra ne clean ɛwɔm ka ne clean hallelujah amen ɛnso ɔboa ɔbɔ tutu bra aborɔfo nkɔkorafoɔ no ɔne wɔm na ɛda sugar daddies hallelujah amen bɔsɔmɛ na wabɛgye manhye ɔntɔ proto ɔde ɔtɔ fie nti ɛdi bɛyɛ sɛ 1 year 2 years a na wagye leave na ɔba ne mɔwerɛ baabi ɛkɔ kani
openti na nima ye tattoo nyina ai yese tam ni ku hwe ni din wase me yere wasesa praise God amen ashe obra no obo sa na otie na oba wote sa awa kontuo mu no ai nanso wabusuafo nim sa adwuma papa na aye no no wan sakra adapa be daddy pa so bian ho o sase we so wiase ha obetima ye bribidi asie da dabi nta ntiebiri mu a moti kokuam na mudi bone no mon sakra madwen amen amen ka ho be mame Mark chapter 4 verse 22 yes na bibi bia ni kokuam a be bian a awo kokuam a wonyi na tie wonya le bai wonyi na tie wo ye sofo wate asoi sorima ani potamu ho ani gana ni yesi ni banyira nim sai wo de kristo ena ye adwuma so na nim ba bia kwaje ni tumi kokuam ade no no shanka oba de ni amen ansara oba from the pulpit no ajesu okose danketo bi ansana wapie sofo danketo mu no ya akoye be wo o pa sakra kristo baba ne nche amen okowura ho a waye altar keto bi altar no ekukuo bi ne siwo na kendo etwa ho ahia kendo bi fita green blue white yellow red etwa ho ahia sa hallelujah amen ana wode hye agu kukuo ni ana moto bi aye ho sa ana kona no danger ebobo ho ana osuso incense praise God amen owura no owura ne shirt yes owura ne mpaboa na ode ntuma fitaa bi aboni mu na ode danger aboniti na ode bia san ne mu ahia na wagu anafra yes na obotumi ni di hallelujah amen kukuo ni nkyɛn ahwehwɛ da hɔ atwere wɔ saa to obotumi ni di a na tumi na abɛdam bɛda ahwenim na ɔhohoro ne nsa ɛwɔ pan bim ɛwɔ danketewa no praise God amen sika nketewa bi twere ho to ɔhoro ne nsa wie a handkerchief bi egu sika no so na ɔde apepa ne nsa waka nkye awi to wie a na ɔkɔforo ne kaa na ɔkɔwura asɔ dɛ mo sɔfoɔ ɛnsankyɛne abayɛ nyinaa no ɛne deɛ ɔta kukuo ma wɔyɛ no ɛda kristo anim paa wansakra a onim bɛgu ase saa ɛfiri sɛ yɛfa kristo din anya aseresera deɛ Shanka about it. Amen. Once I call that what 22. Yes. Baby piano kukuomu. Baby wa kukuomu. When you were dear. When you right. When you the dear. When you the dear. Bibi wa kukuomu. When you the dear. Yeah. God of one round table. Was a bazam footballer. Footballer no ko Benin. Oko Togo. Oko Burkina Faso. Okwa na ono nso so wakoye nyankema de bi saa kanye mabom saa twitwam wabiti ye ne wo wongro ho ne de aye ni ma bi ama no sere be oba coach ni me panase sere be oba obetima hye goals de bia bi bo ne nsa oni megu ase da ko de bia bi da nko hallelujah amen obeso otodwom won so akoda funda kam 3 days ni atete ntachere maso sere ba otodwom a edipa betene nka kokwa mu bone a udie no ene de wo ye no ebeda adi sa Christopher Manencha amen all preposition our abam about aduru no akoba bi ni a kire nsa amumade ni won pa obi a oye faje amra on famra kan katrema twane nanso ane ne nsanso a fagu yawo mfabra ne fanya de ma obedi nkudim hallelujah amen ni body di boni sie o ni pe di boni sie Nsuma se bone na me kaza tire wo mo a owo sabra bonim se Yesu Kristo me pacho ni tumi no e tumi a emu ni hwehwabia dabi na obi a obewa de nsa onye bone betre na sase wesu bia no obepa ho ntoma edi 10,000 years kura oni begu ase oni begu ase amani pa nyina hu wada pade Shanka about it amen ento pa ye preach you no mesrew se sawadwen tan na de na nkwa so ba no
ehu ayi nhyɛnka ɔba de amen kɔma me bibibia no kukuo mu a nti kristo si biribia no wɔwɔ kukuo mu a wonyina die anasɛ wɔde hinta wɔde ahinta na die hallelujah amen ɔno nso yɛ ɔbaa wɔne bɛma nyim bɛma a wɔne ne nyim yei wobɔ okura yɛ obi kunu akwama obi kunu ne nanadra ana wafa nyinsɛ nyinsɛ no a ɔfaeɛ no ɛpie a ɛbɛyɛ no nguaseɛ meboa saa na wafa ho nwaa na ɔkɔ ayaresabea na ɔkɔto nyinsɛ no atoa wadwen sɛ wayɛ afa ahoadi ɛda nyankopɔn ani ɔpa sakra wadwen ka bɔne hallelujah amen ɔba abaya ɔkɔ sukuu ma wɔn nyinaa na wofo nyina ni sɛ wɔyɛ virgin ɔmpɛ no asɛm ɛso ɔtwe mpena wɔburu mu paa kristo fa wɔne nkyɛ amen sɛ wɔnsakra wɔatwe a ɛne guase a bɛtɔ no sukuu no ntimi nkɔ bi wada paa bɛda adi nhyɛnka ɔba de ni amen wɔyɛ aberanteɛ ne ɔkura wɔyɛ odifoɔ ya wɔde nyame din ɛhyɛ nkɔm hallelujah amen ɔbaa ne ne bɔ mpaeɛ wɔtumi de nada kwan bi so dada ɔbaa yi obi yere so ɔsɛ sɛ atimi de ne kɔɔ dɛm ɛne na kɔ akɔda odifoɔ ɔbɔ nyame din wowieyɛ ɛna wosa nsuo na ade anɔnte wɔ yere gum meboa na wopɛ nkyena boɔ ɛhono frae na wodi bi kɔ dware na de ebi nso ma wo bani dwareyɛ bi okura no yɛ obi yere wɔbɔ musuo paa hallelujah amen okira wa yɛ bayi ɔdi fi ho nti nyankopɔn ni pabi ɛnɛ saa na dodoɔ na ɔbrɛ wɔteɛ wɔte yɛme fie te asɔda sɔgya sɛ ɔbɛbɔ ntɔma nhwie ɛntɔre afa kotade ahyɛ ɛsa de bɛyɛ atifudwuma ɛsi daa ɛsimi bɛ praw paa wobɛhwɛ fam kristofo ba ne nkyɛ amen nti mo a motete ansɔda ahodoɔ mu na mobɔ saa berɛ no nyinaa no metumfo nnɛ nadwoi mo paa sakra bɔne nsuma ɛhinta da baako ne kankɔ yɛyɛ a ɛmpie no ɛyɛ kɔkɔbɔ ɛsɛ asɔɔdom mɛboa akɔsoa ba na ne na da adwoa ba na ne na da sisilia ba na ne na da ana ne bi ɛyɛ video call ana mu agobɔne ɛna ɛkɔ soɔ wowia no asa sɔ microphone na wabɛto dwom wobɛpirikyi ho ɔsere wowia no asɔ microphone na wabɛka nyamsɛm ho ɔsere na asɔfoɔ binom nkwadaa wɔ mu wɔ mo tete a dodoɔ no ne wɔma deda sitire ɔfa ne nkwadaa prophecy abasa akora no mɛsom ɛbɛwi asɛ na ne nada asa afa ne yɛka sɛ wɔyere aka ho busudeɛ bi ɔkora ne yere anya ketewa no afa no aka ho ɔne nada owia no ɔba akora na no mamu obi amaneɛ ɛda nyankopɔn anim kristofo ne bɛbɛbɔ ne nkyɛw amen sɛma sɛmatodi sɛ bɔne ɛwɔ hɔ yi nsuma nti kristofo binom mohwɛ mu ye wɔ bɔne bio ho ghanafoɔ binom mohwɛ mu ye ɛwɔ bɔne ho sɛ ɔta sɛ watumi agye contact akɔkum obi nyɛma sika fia bi na wode abɛtene bi abaa na wowe nsa na wokɔ na woba na woyɛ sɛ wadwen sɛ woyɛ smart ɛda nyankopɔn ni nti wo sakra ɛbɛboa wo amen anaasɛ wɔdeɛ hinta adeɛ bia no wɔ wɔdeɛ hinta ɛna adie sɛ obi wɔ so ɔde bɛtia ɛna adie na sɛ obi wɔ so ɔbɛyɛ de bɛyɛ ɔde bɛtia ano ntie halleluya amen na yɛ sɛ wei no ɛnyɛ force by force sɛ deɛ meekɛn wantie na wobu ani gu so a animguaseɛ pataa na bɛto o yɛna awerɛho sɛ ghanafoɔ maba wabinom paa bra titare nkurɔfoɔ ko wo saa ɔba bi a wohwɛ me na wotie me bi a wotare obi korɔ metomfo sɛ sa woadwɛn
sakra ayawo dia ibebu odua kunkwa nipa no a wo ne nam ekoban obi ku odia nyodia won hwe ya ubewu bobu odua kunkwa ubewu kwa obi tumi kwatari obi ku oba no tuni edi na kire so so that say it is one twon a tumi na edi oba na chi kwatimi bodam betima bodam last believe be o bodam sa no odi obi ku na chi se oba no so empabofo kuto bompa wunti wonhwe ne ma wunti wonhwe no otare obi kuro na ahweme kan wa se o se dema na yawo dia obi anya wo dia kurasini challenge you shall go about it amen satra won to free sa bonsuwa abatira mu no na bompa se kristo aba no so no dia na odi alifudia chi a okira be ko se sa kristo ba wanencha amen kawo de mama wasai that ma 22 yes bibi bia ni kukuo mu a bibi ni wa ma kukuo mu a anadie anasa odi hinta anadie hallelujah amen ote kurase abusia koko loko baby no akogye du no odi akɔhye koko mfimfio bua be so bi obewu ni ba no ne nya manso sem no te so bonu mu so kofo no ho a enkuno yese omubu mu wo etu obi aye sa kumobi kristo se me kanjo se dene medeja adenanim boni a wote koko mu die no me pacha ensuma o ensuma boni bia orofo me se wote koko ma wudie no ensuma etela nyumira me boni ba bia kokosa agala kirabi na yesu kristo ni maye to so nyere na ba obebu atasefo ne mfu atai sa abawo na won suba na won woni ya tisai se kristo tuna ni so wabrabo mu a ene ma ba ni obehunu ene ma ben kristo baba ne ncha amen wase bibien ho a ewo kokoro mu a wonyina die wonyina die anase odi hinta anadie so bi waso ne betia odi betia hallelujah amen obi waso ne dia ne se won se nipa takra wo jem hyenwa no montem se wo sa adepe bo bi nche ya ono no pe no nyam pe bi ntino no ase ni ni akire obi no nyam hunu no wi anu abona no se menka nje obi ase no bo oni megu ase bi wada padi oni megu ase adankasia kura wa wadi jinkrofo sika din kukuom wona kwa bone so aje krofo japade soldier se wona kwa bone so ebu krofo faso wada pa be deje woni megu ase kwa de ntimi nka owura na ni ba bi bo ne pa ma ne kokum immigration officer ya che no sia ya che no de da ko si yedi na sen ite bia na enya wudi boni enra ya nche ana wo ya mra to die bi wadi o se wudi asie nipa onyankopɔ se menka josu ho edelani madeja mi se nyankopɔ no esun Nsuma no wana bo ontu timfa bibia nsie yes home ni ene dia jameso amen to pa bone no jayo opa jai na de tere ne papachi sa na muaw na kristo mfa hu mabo sare tie ishanka ba de ni amen abata bi na de se ode bone babo ne bra nti okum nibia edi ni sie no gas obi ahui se no nyankopɔ ahu Genesis chapter 4 verse number 8 to 12 yango Genesis chapter 4 verse number 8 Genesis chapter 4 yes verse number 8 what you say na Cain ni nwa Hebel kasai owura bi ni efre ni Cain ne papa ni Adam o ka fo wo ba no a Cain ena wo Adam na wo Cain ana wo ni nwa Hebel kan sa nti na omumienu nyina ye kuafo ba ko ye dwahwefo ena ba ko nsusu ye kuani a odo no bae sa eti omu kuafuom ena
omo no bae no e bae no sa we de ne de be ba afode e o de ka firi wa hokora bra ai ko Genesis chapter 4 verse number 1 yes na Adam hu ne yere Hawa enti Adam ehunu ne yere Hawa ni onyinsɛn ana onyinsɛn ni ɔwo Kain ana ɔwo Kain ana ɔse nti ebra wo yɛ pɛ no ka sɛ awurade adaworoma manya ɔbarima hallelujah amen ɔnsɛ tɔ da ya na obi timu sa sɛ Kain ebra onyankopɔ pam no no ai ɔkɔware yere ko ware yire o baabi na ɔba bɛ na na sa abrɛ no wɔ hɔ a ɔkɔware ɛne na nyankopɔ abɔ nipa bi o wɔ baabi secret wo mu nie ai ɛyɛ Adam yere Hawa ai na awo mu no manko ana no ɔwɔ ah ti story ni Hawa Adam yere ai manko ana no ɔwɔ ah nti ma na odi ka wɔ mu no ɛnu akyi ɛna awurade boa no ma ni nya babɛma ai ana ɔka sɛ chapter 1 yes Adam hu ne yere Hawa yes onyinsɛn na onyinsɛn ni ɔwo Kain enti na awo mu no ai ɛma na wo akyi ɛna ɔbɛwo bɛma ana ɔse ana Adam yere ka sɛ awurade adaworoma manya ɔbarima ma afei ne ma wo babɛma saa enti mo a monim saa story no ɛna mabie kii no akyerɛ mu nhyɛnka ɔba de dim amen yɛnkɔ verse number 2 yes na ɔwo ne nwa Hebel kaa ne ho nti abere a wɔwo ka wie yɛ pɛ ɔbaa ba foforɔ anasɛ ɔbaa saa wo ne biam ɛyɛ bɛrima ai ana ɔwo ne sɛkɛ ɛka ne sɛ ayi Kain akyiri ba ai hebe ɛna ɔto ne di Hebel yɛnkɔ na Hebel yɛ odwanhwɛfoɔ nti mmeranteɛ ne obi a wɔ adwuma a wɔyɛ sa Hebel ɛyɛ dwanhwɛfoɔ na Kain deɛ na Kain deɛ ɔyɛ okuafoɔ ɔyɛ kuani na ɛbaa sɛ nti baa sɛ ɛna bi akyire no ɛna bi akyi no Kain deɛ fom nneɔma bɛyɛ awurade ayɛ wɔn adwuma sa no adwuma dɔre ai nti du baabi na ɛsɛ sɛ ɔmbɔ afɔdeɛ deda Kristo ase ai nti ɔmbɔ afɔdeɛ ɛyi ɛrehyɛ Onyankopɔn nimonyam Aye. sɛ ɔmo mo nsa no adwuma yɛ nkɔsoɔ Saa. amen amen kɔ verse number 4 yes na Hebel nso deɛ na Hebel deɛ wɔde ne nua mu ɔbakan a wadɔre ɔde ne nua mu abakan no bi a wɔma dɔre ɛbɛmae ɛbɛbɔ afɔdeɛ na awurade ani sɔ Hebel ayɛ deɛ no eti anamo a ɛbɛtuyɛ no ɛso Onyankopɔn ani na Kain deɛ na Kain deɛ Nyankopɔn ani ansɔ na ɛyɛ deɛ ne n'afɔrebɔ no anso Onyankopɔn ani na Kain bu furu pii nti ɛnam sɛ Onyankopɔn ani ansɔ n'afɔrebɔ nti no ama ne nnɔbaeɛ no ankɔ so biem ai nti Kain nya abufuo etia ne nua no na ɔmmunae na ɔn sɛ nipa ne yɛmfo nsuo ntum ah waa na wayɛ the cause of your own downfall ah wa of your business bɛrɛ nso ɔde kɔhyɛ ne nua ɔde kɔhyɛ ne nua no ɛne nipa ne yɛmfo nsuo ntum wayɛ bɔne a wotu no fo so ɔnsakra na ɔde kɔhyɛ obi Kristo baba ne nkyɛ amen yɛnkɔ nanso Kain yɛ deɛ no deɛ wɔse Kain ne na yɛ yɛdeɛ deɛ n'ani ansɔ Onyankopɔn ani ansɔ enti Kain bu furu yi nti Kain bu fui na ɔmmunae na wɔmmunae na awurade ka kyerɛ Kain sɛ nti abufuo a ɛbaa Kain mu no na yɛ abufuo a ano ɔden a wɔde bɛdi awuo ai awudi abufuo prophet God bless you ti asɛm ne yɛmisa sɔgya sɛ Aye. mesɛ masamato ne sɛ bɔne nsuma sa mesɛ brother sister ɔdɔfoɔ ebiana na ɛna nwummerɛ yi anadwoa mu ne wahyia Aye. no na awudie bi abɔtim sesa wadwe sisa wadwen pa bɔne bi abɔtim sesa wadwe ah na bɔne nsuma sɔgya sɛ Saa. obiana adwen sɛ sɛde tie biada busuma nkɔ wieɛ deɛ ɔno ankasa bɛpaise ne kum ai dada nkye obiara adwen sɛ sɛde tie biada ɛnɛ ɛfiri sɛ wode kɔpem sɛ bosom bɛkɔ wieɛ no wobɛkum ɔno ankasa ne yere ai ɔbɔ ne tirim bɛku no to wura ah brother adwene no aba wo tirim no sakra wadwe pa na bɔne nsuma sɔgya sɛ Saa. sɛ woyɛ bɔ saa adwene no ato tim no kɔyɛ hu adwuma pa yɛbɛkyɛ wo ah bɛtu yɛkye wo so wokɔkye sa na teɛ ɛna nipa nsuro so wɔbɛku nipa dabi awudi ayɛ sɛ mpo tumi kyi ne nnuano watwa ne ti hwɛ no mene hyew sɔgya sɛ ah ɔtumi kyi wɔ bi na mebakyɛ bebree wɔkora nkɔto nsuom ah na nsuo no de ne kɔ wotie ne mogya kamuɔ eh mogya hwie go paa kristo fa wa ne nkyɛ amen tí a sẹ́mi nìyẹ eti abufuo ba
akan mu a saa abufuo na ano ɔtɛn ɛno nti omunan obi butumi fu saa na ne ho wo so te sɛ deɛ obi a awate agu no so obi a malaria akye no malaria wɔ kora mfa no mfa no ɛnɛ hombɔne o obi a ɔbufu a ho so kyɛkyɛkyɛkyɛ sɛ obi a malaria akye no bi ahombɔne na tom akɔm mu afa bibia bewura mu saa fo no mu twe sika no kokum ni bɛkum ne si a ohu mogya ntɛnkɔe wohia deliverance wade bɔbɔ ne nkyɛ ɛtɛ dɔtɔkɔ verse ma says yes na Awurade ka kyerɛ Kain sɛ nti a wɔne onyankopɔn tee Kain wɔ ne nsae adɛn nti na obuafuo ade nti na ka obuafuo na adɛn nti na wɔmunan ade nti na wɔmuna sɛ woyɛ ne yie a sɛ nka afɔrebɔ no wobɔ ne yie a anka w'anim nte anaa ɛti nka wɔne mu nte anaa na sɛ woanyɛ ne yie a sɛn sɛ woanyɛ ne yie nti bɔne butuu pona no bɔne yɛdeɛ bae ebutuu pona no halleluya Amen. wohwɛ me bɔnsɛm aba woadwen nsɛm awura ne tirim sisa hwɛyie no wakoto nyinsa no awu hwɛyie be careful be careful so da sɛ sɛ woanhwɛ yie na bɔne a aba woadwom sɛ wobɛyɛ no sɛ woantie no akɔkɔ yɛ a asodi ɛda so wɔ wotumi nyina no wurade ba bɔne nkyɛ amen obi ahyɛ ase a ɛyɛ kɔɔso bi ɔfrɛfrɛ de nam fofoɔ manya mugu bi operation so da sɛ obi te aburokyiri buroni bi manya ne credit card nti wɔbɛskame no ɔka wɔ sɛ yɛ nananom kwan mɔfa so bɛgye gold yɛ sɛ ɛfa kwan bi so agye ade aba wiase nyansa de bɔkorɔ no hallelujah ɛnɛ Ghana ha offices bebrebee obɛfiri abɛn mu a na wayɛ nkonta nwran yɛfrɛ bibi audit mɛboa na wadileti data no nyinaa wadileti kuro no ɔbɔ yɛ nti tena mede biara mɛka sɛ wote hɔ a yɛwadwene firi obiara so sɛ obi na ɛbɛyɛ ɔma no yɛ yɛwadwene firi so na wankasa bɔ hɔ mmɔden na yi adwuma po ano aduane that's all na som kristo yie asa saa party yihu firim ɛfiri a ɛbɛpem zat wɔ mu nyɛ ɔmo nka no korɛ ka no korɛ akyerɛ wo ɔmo nka no korɛ ɔmo ne kristo agyinam sɛ wode woto ɔmo so a wɔne magu ase nsanka ɔbaadani kristoni nyame asɛm dawuro wɔmma na ɔdidi wɔri makyi so what time politics no kwase pa kristo nkae sɛ bɔne nyɛ deɛ bae ɛnsuma obɛtumi wie ɔman sika na wakɔ akura bi ase na ɔde excavator koto amena wɔ fam na ɔde polytank akɔsia mmerɛ mu na akɔnɛte ɛkɔ na ɔwia dollars guɔ hwɛ wade bade baba ne nkyɛ wɔsɛ onyankopɔn ka kyerɛ Kain sɛ adɛn nti na obuafuo na adɛn nti na wɔmunan sɛ woyɛ ne yie a sɛ nka woyɛ ade papa anka wɔne mu nte anaa nti nka wɔne mu nte anaa sɛ woanyɛ ne yie a na ɛsiane sɛ woanyɛ ne yie nti bɔne butuu pona no bɔne yɛ deɛ baɛ butuu pona no halleluya amen bɔne abɛn ɔdɔfoɔ bɔne bi abɛn di wakyi ɛdi wa no mu akyi wotua no watiam wokɔdwale wɔ sam wokɔda a onie halleluya wote kɛ ma ɔwɔ nkyɛe ɛsɛ sɛ sɛ wotirim adwe nyina yɛ wodie nko a ne nua baako nya no wotirim nyina yɛ wodie ɛsɛ wonam ho nyinaa wayɛ adwen sɛ abaya no a wɔnam mantam hɔ no nani abaya no asɛ wodi no ntitɛntitɛ bi wopɛ da bi obiaa hɛ da mia woran ohuna no wɔkyia no wakye abaya no akɔhyɛ wo dɛm kodɛ Kevin metufo Kevin wɔhwɛ me metufo tunchi yɛ tufo so ɔsɛ sɛ virgin breaker metufo jota poli metufo hallelujah amen dawucha galolo metufo sɛ wɔnhwɛ yɛ a ɛnsawo mba fra wo aberɛ da wonya wuradi sɛ wokɔ hɔ yɛbɛha da ma hɔ yɛbɛworɔ watadeɛ agu hɔ na de atade buru bi a nsoroma da mfimfia hyɛ wokɔ akɔda yɛ ane ho hallelujah amen University of what? Prisons. University of prison.
na yɛatwerɛ bɔ w'akyi free hostel ɔyɛ adwumaden ma abae no free accommodation kristofo de bɛbɛbɔ ne nkyɛw nti akɔno bɔ ne yɛba mu a ɛpɛ sɛ ɛde wokɔ sɔhɔ mu no afei mu no sakra wadwen sɛ meka biribi akyerɛ wo bɔne nsuma ababa wa wotie me na ɔhwɛ me bɔne nsuma o nti mesrɛ wo da ahobrɛseɛm metufo bra kristo mu ate na wonsi satan a ɔbɛ sɛ ɔfa bɔne bi so ɛde gu anim ase no wonsi ne kwae wɔntimi atena se asomdwam obia ni bɔne wofa no woni kristo fo bɔne nkyɛ yɛnkɔ wase bɔne butu pra no wase kei bɔne butu pra no na wakyiri kwan na ɛhwehwɛ na wakyerɛ kwa na ɛhwehwɛ nanso di ne so nanso ɛyɛbae di ne so halleluya Amen. bebree ntimi ne bɔne so dabi ɔntimi bebree ntimi ne bɔne so bɔne twi fɔ ɔmo so bɔne di wɔnom so nnim sɔde asɛ za aberanteɛ ababawa bɛsra no a wɔntimi anhyɛ no so wafa no ware wɔne ɔbɛyɛ hyia a mɔkeka wadeɛ ɔbɛyɛ bɛsra wa wei ɛyɛ adwaman ana wo zip no mu ayɛ sei mɛboa ahu geyi bɛsra wo bɛsiw nneɛma kora na ama wɔ ne gyinam sɛ bɔdeɛ bɛtema a ɛti ato fam wakoto a wosi nneɛma na ɛyɛ sei asɛ bɔdeɛ asom so wɔwe a wobɛda mu o wobɛdam nsɛmam cause girl no odi ne papa korɔ ba ana ɔno no de no kɔ nasi ntirani sɔgya sɛ papa no vision wɔ n'ani so vision wɔ wapɛra ni so ana wohwɛ akora no wo nsa ho nwi ɛne sɛdeɛ ɔsi teɛ ana ɔkɔto format wonkɔ asɛ so da no hɛda kɔ asɔre na kura baaboro sɔgya sɛ ɔyɛ street boy o bagɛri nti ɔhɛda kɔ asɔre bɛɛbɔ so mmienu nti wakɔbɔ asu gɛri nti ɔhɛdɛ wakɔbɔ asu adwama baako ɔpa bɔ nti wakɔbɔ asu ɔboapa medeɛ mewɔ nkyɛn a metu nyame mafo ewiase wei no onyankopɔn yɛ wie ana ɔde abɛtenam tena wɔde abɛtenam no ɔde abɛtenam sɛ yɛmɔ bra papa barebɔ nsam pɛ sɛ ɔsɛ nipa nyina soɔ ɛti wɔde bɔne wo adwene awura nipa mu ane wayi suro ane abopoɔ afiri nipa mu wɔnsoma bɛtena nipa dwen mu paa nti ɔbɛto yi sɛ gu a ne yɛmɔ nhyɛ no nsɔda sɛ wɔne ne nua nakɔyɛ adwuma no 50-50 ɔbɛkyɛ ma ne nua bi no na wɔfa sika no agunu bɔtom wia no apepa na no abɛtena sɔ dɛm yɛhyira wo asafo yehowa woyɛ koro halleluya ɛso korɔ no adeɛ akura no ɔrɔfoɔ bɔne nsuma sɔfoɔ a wɔdi nwusie sika sɔfoɔ a ɔtwa nkontompo ade tu obi so bɔne nsuma nhyɛnka ɔba adeɛ nim dɛnkɔ verse 8 yes na Kain ne nua Hebel kasae Kain ne nua Hebel kasae na ɛbaa sɛ wɔwɔ afuom no Kain sɔre tia ne nua Hebel Kain sɔre tia ne nua Hebel na wɔkum no ɛne wɔkum no na Awurade ka kyerɛ Kain sɛ nti ɛberɛ a wɔkum no wieɛ no ɛne wɔka kyerɛ Kain sɛ ɛhe na wo nua Hebel wɔ Kain wo nua no a wɔkum no Hebel wɔwɔi na wɔse ɛne ɔse mennim me nua so wɛfoɔ ne me anaa halleluya amen nipa di bɔne tra so a na hanta bari mu yes onipa bia wodi bɔne tra so a na hantan na bari mu woka ɔse a halleluya amen ɔnse yɛwo a yɛkɔ bai sɛ onipa wanwerɛ ho yie ne sɛ wodi bɔne a ho na bɔnsɛm abɛtena wadwene gyedi kae sɛ wodi bɔne a gyedi kae bɔnsɛm bɛtena wadwene owia no watena koma nim zɔda sɛ nti wayɛ no nyinaa wie no wotu saa no mu no nyinaa wie a afei ne wapirim akoma no wopirim akoma no wie a wode wiase nyansa ataa wakyi nti wonyɛ mfu nsuo nto nti onipa bebree wɔ no mu a ɔma gyagya kristosom asɔ no kura nkɔduwobu kura bi kura no ɔhyɛ kɔgyae wobɛhyia no no adɛ na ama asɔre nya wɔ mo sɔfoɔ no gyaa no
ono kra se no odon sam hihye dum ya dai oboa ubeko no akofom akobo dwaman akobo nsa zora ze wo yoba akoye ne maboni bi obeka no kra manya mehu no bobo no odon sam ekohihye obi wo senya me ansa kese zara ba ya wa obati bia no wo behunu se anyo no na waye bibi de ya no to share me so na mka se wonya no se da bi sana bon sam ya da ya senya ansa hallelujah amen obi a wo de sabe nanti bia no kristo hu mo boda onye mfum so ntum kristo hu mo bo da bi oni no hu sei hallelujah amen so message is born in there be nsuma ntorofo enye wadwen se okwa kote kukuom akoye bribi kode wodo na akwa kokeka na wodo nsa ba ba kire woya saa wankasa ososo musuo ene dia ma ho so de so ato ho so kristo fa wane nche amen ko verse maten yes ne wadi ka tire kai se je wadi ka tire kai se antie ni waye ke e dia do no waye no wunua ni moja no ni bisa o se wunua wo hine o si wuni baby o mi nua to wefo ne mi ana on kwata se ma kai se ka de o tufo utu chick mi nua so hwefo ene mi ana akuma primo kasa fele ade hallelujah amen ana onyango ka say ede ni waye ana onyango say ke ede ade no waye no wunua moja ne ebra wode aba ebo nua ko achi ekuru no e bayifuo mu ho wunua moja ne moja no e so fom no etie mu fira mi fira za so tie mu ye de bay hallelujah amen abaya ebra ofa nyinsen 1 month e pa ho a akọ check up wo hu sa betom na ofa nyinsen a ofa ho nwa kuigu ye ekoto aduro ho drug store awde ba fi a won ko dem uyi aduro na de to nsem awdi ka bom pa yegu so wa sampa no kura du ko jim du ko jim radi nyango pon before so ben maduro no ohaduro ni di be se 2 minutes kwasem wa na ne ma hye no ana wo nyi nse no so pia azemo aba na odi gidie bom pa yegu so onum wone ho pae onyankopon so hu wa hu ohu ba okwa adwaya ededere wa okwakoto ya eyi beto ofo te se abosoma ketere no nyankopon so hu oko ajana bia so a okokoto ya eyi to mu no onyankopon so hu na ni tuamu pa hallelujah amen tifi mai woni mrantie bi fa kire nam ko bo ba bi gala ewo uncompleted breeding mu no na mu jan ho na wo ba fie no awurade so hu hallelujah amen papa warofo wo yira wo free na chi a da bia no sukuni abayu ai onze si awanyem gen olumai onze awanyem gen wanyem no wo ba bia wo tifie duru ene ba bia wo fu apeja kopem na huwa sukod ma akora wo ne twempren wo da usisi waare gas ejime funye gas ketwa zori aze ana wetima nyama akora no ana de na ko hu specialist ana wa kire nyinze ebe nyankopon ko se ne ba no hallelujah amen ko aze de ne ba no ne ba o se o mbusa ka je se me ba no na papa so no ba sa no be di ensia Ghana o se kasa fo nyina chi wo chi wo mutum batem bia otim so bansa e de kwa yar sabia bia se uko indi ensi bia o se ka ban loko ya bu tum pra go ba e tu zo se ya bu wa za ni ajiwa tum so ja se o se are be o se ya bu wa za ni ajiwa tum tum ya chiutum angasa bo ha obo so a one na kura na tie akura na da guest house ayi guest room na oda no zoda se guest room na oda ho no shomenim guest room na oda no na papa penimu na wajja na yere bed kama yi wokura AC bo ho a wo so AC kama
na anajo bre odwan kaza ni fio na obunkuto go wia ni wo bie chana do kode na akohwe ne yere anim akohwe ne yere ni na yere so ada hate obi ozu aje kwen he na yere sa no so wo unnim biribi unnim de yakọ unnim biribi hallelujah amen na watimi akọ ahohodemo okoyi kura de wasie pon no ho a wada hoyi akura onya hunu adwade e hon keten dan pacho jora ze wo ba akura yi esere hu nyina wo se da mpacho haziempeni ni bra aso kwanu tum o ma ye sisia hallelujah amen wanya ho akoto nkuto o de ayi baby wa ye ka ho bai onye nkuto no nsu nkuto hallelujah amen otimi na akura ya dasa obi kura timi ne onu akaza ne yamba esi niemba na nsam wono man bi wo konfo ya ka za abuzon so me kwaza se ma obi tiwa ontiase konfo mu ana akomo ba wo ko bi ngonya na onu akaza yemu ba sa ne baba oni akura na da be se 10 years akura na sin nyina sei ana wasa fa nyin sei akura ne fa nyin sei wie ya na papa na sa ma na drusu nko yin sei no no so okuno ana be pie mu wo radio so afi na konfu pachew me hu de ka me hu de be hu de ka o ne ka enfie duwa hu ne ka mo famba na nche me ni nya bi yes tumi nu ade ko yes ano ene wo beto kakanka ukodu prison na ye adwumadin wi ado aka che tumi ne se wan she den to obra me yu ya akom na yira wo be man so ayira hallelujah amen boni nsumo de oba mo aye boni one bonsam it is all shey na ma bonsam pepe wotiko na akoye boni ni eso mu a eso se kunkuro asamato engwase beto no sa Christopher Banenche amen yongo verse maten yes na wadi ka tire ken se jerani ka cheke se etie no waye den wayi wonua no moja no wonua moja no etie mu fira asase so freme etie mu fremi free asase so na afei na che se onipa bia no efa so ma moja hwie tugu a moja no tie mu free nyankobon etiem etimo a ana ebinum a afam so ama nipa moja ahwie tu agu no moja di bem monya mpabo mpa nyame chewu ebia no da chew monya mpabo na monka bone na urade mfa bone nchemo ko moja emudu mukasampa se moja bia sogu asase so a nipa moja etiam firi onyankopon sa ora hwa abortion dodo a wayagu hwe nkrofo wo kum wo mo wo ma di duabo akum wo mo wo mo a wo nko driver ni ensaburu nti wo de ka atwiafo obi so kum nipa wo ka mu nipa nyina ewu kum wo nyina obefa nwodi dabi fa woni Christopher Banenche amen yango verse 11 na afei wadum wo fira asase a enam boni a wadi nti wadum wo fira asase a abue na no agi wonua moja abie na no agi wonua moja afiri wo nsam no so se wo do asase a different na cross odo asase a enkoso mawo ene wo no baye bio eno me beto kenso enam boni a wodi ye ndi wo baye okuboni hallelujah amen eti ken boni a wodi ye no okutwa nkontombo kire na wofo se onim ba bi a hebe afa nso wo kunu asi nso se no wakunu edi nasie onuanofo me se boni ensuma edi se ebia na wo hweme ewudie bia ba otirima a mesrew sakreo hwe na mfa so amwa nkokum obi hwe na mfa so amwa anko damaji obi timi fa ho nwa na wakohwie acid agu obi so ebra nipa nada wo twane nse so fu o mu hwie acid gu ni so ai Canada yi zora se boni nsuma nti ade bia ye no wiase we mu bia no
say ye papa o say boni o untim fansie enti na na dwi metu nyame mafo say me de sua papa o ye papa na papa ye emu akatua pa na de ye boni sie no eda dia ogie nu guase eda dia onyasotwe anade mpo a hunu se de onyankopɔ anim na onyankopɔn do bɛkɔ atemum na nsa na do bɛkɔ atemum no benya no me wo hawo ene yade kodana e wa asase so Kristo fa wiase bɔ ne nche amen bibia no no ma e wo wiase we mu a obi betime ayede asie dabi tin ma se mato di se bɔne nsuma Amos chapter 9 verse number 2 to 4 yango Two Church International, Kumasi Sokoba Wood Village, Bola Junction, and the war. Evangelist David Ojerani, they be at Ghana time, about 8 paper pa. Your life is sure, you can't ever day, and you must and patch in the pa. So, one class will be a mechanphone of courage, sorry at the mouth, but there will be an sorry no, a big brown, you better on what call a Hanson episode, Banny Bay, sorry, Oba, a bedroom of Fesson, and was some Christian young one. A very bit more like and watch and no comment and no subscribe, no follow ye. Na bibia etma ye kama Kristo sha nda amen yango Amos chapter 9 verse 2 yes se wo funi ko asamado a so da say onipa bi betra za suesu no na dwen se obedi bone odi bone wi a odi nu kwa kosie wa asamado a yes se wo funi ko asamado a se wo dwane kwa asamado a me de mensa be fo wo firi wa ba onyankopɔ so de nsa be rebe e be fo wo firi wa ba obeyi wo pia se obitumi ka se me kume ho kume ho so da say kunu wi ano so de tuna okunu de obekumo obekum nipa no okun ho bera temuda onyankopɔ asam so be rebe obetwe wa saba peja wa firi asamado no de wa ba eno quotation ya ngengai asamado wo mu mawuko nyina temuda onyankopɔ be nya no mu nyina aba no do bia katu ama no tinwa dwen se nipa na mafia ntu bekunu akun ho wudi ewu a enadi boni sia na wa so boni e wadie ni ntino ene e wo so ubekun ho na ubedwan akote ekura bi ase a ebepie ye be chew onyankopɔ so betu akaka boni asana dachi wase buaten do akojim ti mo amudi boni sie mo sakra madwan na dwi jeme so amen ko endu aso no na sa wo furu ko sura na sa oyi wa dwen se obefura ko sura me de wo be furu wa sane honso odu be furu wa ba fam ai na sa wo de wo kokosie kama atifia na sa wo de wo kokosie wa brochima mu a metwe won awurade asem se onamnitumi so betwe wa fira brochima mu asa aba edo aba ai yes edo aso no na sa wo furu manim ko hinta poase a na sa wo ko poase se honso na wo ko pe wadwan ko hye bia ho na me hye awowo honso obehya aboa wowo no abekeka wo no abekeka wo na sa wo ko no mumfamu a na sa oyi wadwe so be ko no mfam wona tamfo animu a libia ne ada countries ahodo a atamfo wo ho a ho na me hye afena honso obema wo afena ku na be kunkum o even onipa da se no be dwane akọ ontimi nwane nko ba bia so da say so wudi boni a untimi nwane da e ba chew kwasem nto pa e be me preach o se wan gaza auto nyina boni bi kase wakomam ise wo da wona so da say boni na wodi nu se wan sesa brother asema beto no enye papa iti mo a be pamcho bebre mukum nipa mo a mubu nkrofo fo so ju o maja pade mo mu tutwa nkonto boto nkrofo so mo mu ya man sika anya mo bodwo mo kro no no mo nsakra o mo nsakra ma do binu ma mo tutu sintudia mo nsakra asorofo binu mo nsesa ma adwen na mo ma kwanye yo nyankopani na bone nsuma shoga obadedi amen so for creative no bi akwai o se na de mesa chacha ogofa chacha ni na okofa wo bi akura bi ase no na ba ye nhihye ho nhihye ho no mu no na obo pa de belu ahenachi na o ma ye bibia wi ti me bompa ya ma sa na se last one me de panen be wo balloon na ma na adwo di ya want to say the achacha na ekuro aso vo bibiri azan wo ba di pay no ada ya
asofo bebre aza enhihye ho onye mum osim yemum sa brabo we nyina onyame asem kasatia edinana dwi bitunya memafo bone yade a onyankopon ani nso eto bia oti bone mu bia enana dwi no mesraw se yentina Yesu Kristo bae oba se obeje adeboyefo nkwa eti hwe na wanwu boni so da say so odi boni bi asesa wadwene chama Kristo medi hini wa braboni na won kire kwante ne faso na wotime mua na obi a obote na ebra no wona betima kwa hemani boni nsuma ishanka obade din amen kai mo so menko ento aso no yes na medi mani be hwe won wase na onyankopon so de nani be hwe won ama bone na enya papa hallelujah amen to obi odi boni bia no wonya boni so ketua wa asase sanete obi odi boni bia wonya boni so ketua e wa asase so ti adoforom ya won che tufu boni nsuma jabone yo we de be pie epie so ni gwase ba amen verse 1 verse 5 ko unu be bia wura verse 5 yes na mrade asaforade ane dia woka asase ma no nane hallelujah amen fa woni so mami ebrobi ohini bi ni efre na Nebukadnezar osun dae dae osun ye no na enkyerase no na wohu kon befa so a obekyerase obenya nkyerase nti wode ho asem atudwa se wo mo anyansafo ne kabechefo wo na ba mu nyina no omo me kyere ndaye na se so mo ndima nkyerase a obekum safo ni nyina ibinyame asem se asem no bedu Daniel ni mfise na Daniel te asase no so bi ana Daniel te asem na okobo ne mfefo amane na esese omukobusa onyankopon mpaye na nyankopon kyerɛ mo dan na se Daniel chapter 2 verse number 17 to 23 bisema se matudi se bone nsuma iti adofonom mele de bia mafato so se Ghana time 8 pm bia ene yebeba life na yebetu nyame mafo iti obia bone watimpa ba utirim obia wadi bone bia sie obia wo pese oye bone ebia no menam Kristo asem so kasa kyerɛ ahobrasiem se adwen sakra wo ma obia wote ase bia enti sakra wadwen free bone su bia mu sakra wadwen free bone su bia mu obetima yede esie nipa obetima yede esie sofo obetima yede esie maame o papa o headmaster obetima ye bone esie no ti school we am akohwiri wo na call boy ho okra na maame se okosku an okoda no boy ho na wotwe asano akosku sister woni begu ase o woni begu ase aka me mama mienu miense trabum ujiwi no ajiwi ujiwi no ajiwi ujiwi no ajiwi wan sakra woni begu ase we say obienu a wo bedi bone afar huodi because bone die ti se nyinzai we dey bepi Christopher Bonenche. Amen. Yakobinia. Daniel chapter 2 verse 17. Yes. Ana Daniel free ko ni fie. Eti Daniel free ko ni fie. So ko ka asem ne tie ne mfefo. Tibra wote nsem ne pe wantena so. Ana Daniel ko ball ne mfefo amane. Hanania. Mishael. Ani Asaria. Se wonsre osuru nyankopon ho moburu. Se wonsre osuru nyankopon ho moburu hu. Ahintasem no. Na wanse Daniel ne mfefo anka be. Sara ya onkum Daniel ene ne mfefo anka be nyansafo ho. Sana tie. Onko bompa ye nsre onyankopon ahintasem no. Ai. Na je se onyankopon ni nim ahintaye mu nsem. Sana tie. Orofo ise boni nsuma o de akota kukuo mu yo no ede nyankopon anim you need to repent right now sakra wadwen tentem zora ze obi kura timi de asori sika kura kutwa bed asori sika bibiri na jekoto no de akutwa fakoto akansum oya no obapa no de akutwa no aka che wo se na mekwa nu mapon na network ni nyinti o mantimi ambuke bibia ntichina achina eso da kogu bet akutwa bet okutwa so ani
hallelujah amen obo man wa kodi ne master sika no be twan go no misa kromfo akwaje sika go obi adwuma o da go dwa bet boni we nyame de bacha o dabi o ehinta boni nsuma sa so da say ade nyina so abie e wo nyankopɔ anim ntorofo enwade so ye smart teacher nyankopɔ nyame ni made nyina ibunu mo di boni wo krisom yana me ye o obi shatade we pa obabasia na wutimi ne obi a onye jiri ne kokoda uhia no asa afatade we ahye no abeto abeso microphone na todo eto me wenda na wudi asa na akoba eso onye virgin oko jiri koko o ma me ye woni tu jirim o papa ye woni tu jiri o kura papa kura esofo but wo onye virgin obi a ye wo ato asorim are na anya virgin ya wo ato asorim onye virgin okogro ma yawato gro ma soro onya virgin efreva o ma mero papa nyina o mu nyina ya asorofo a o ma kwa asorofo mu kura be na ya ba wo atu krisusum adenti na anya virgin hwe when de eda no ma kupani na wo eda no ma kupani na wo o de sakra wa gara sakra wa dwene so da say eda kriso baba no na be hunu so a big mistake o ba question simple o ma mero papa ya krisofo ya wo krisum so da say adenti na wonya virgin adenti na virgin na da se tu krisum so for bay to ya saraba ni tufo mo amotete asodam ane nsofia mo gu bone so hudie mo sakra wadwe mo sakra madwe ka grabi na kristo mu asane obetia ni boya fo so ka to the body enana di sausubai bani nsuma Mshengo abadi yi. Amen. Come on. Verse 19. What you say? And we hear in that same Daniel. Ya bia Daniel. Misha. Ani Asaria. Ni Asaria omote sansem. Omoko bo mpaye tire wo twedi amponkwame. So on je hintasem. So on fa hintasem nye dey. Enchire. Sa. Obia wo hu hintasem a eno Nyankopon. Ti dia wo ya no dia. Hai. Ya kitu wo Nyankopon. Wo nani ne hodi. Oh che. Oza. Oti Nyankopon ti bi se gurubo no hodi. Me. Na me yi nkonya akire me. David. Ye yi nkonya akire. Me ene Nyankopon. Ai. Urade hu ni pamobo. Amen. Yente rajoko. Verse 19. Yes. No ye entasem tire Daniel. Oyi entasem ne tire Daniel. Anadwo ani suade hunu mu. Anadwo ani suade hunu. Na Daniel sire wo suru Nyankopon. Ti Daniel pie na ro esira wo suru Nyankopon. Na Daniel bu ase. Ado bu aka ase. Nsaka Nyankopon ti. Sanka Nyankopon ni. Dada. Se nyansa ni tumi. Se nyansa ni tumi. Ono na wono. Ono no sati abre. Ono na sati abre. Ane na. Wo tu ahemfoso. Oma ahemfoso. Osama ahemfoso. Oma nyansafo nyansa. Oma wana wani ni hurumu ni die. Osama wo mu ni hurumu ni die. Wo yi die emu do. Na afan wo yi die emu do. Ani die hintadi. Ani die hintadi bai. Ati. Hallelujah. Amen. Otufo yawe. Ni kwa asem na meka jo. Ono wa asem ne eka no. Oso ma nyansafo nyansa. Ai wo yi die emu do. Wo tu ahene no asi ahene. Sa. Die hinta no. Wo yi na di. Wo yi apie. Hwe. Ti wadi boni asie nipa. Bere de Nyankopon ni. De Nyankopon ni. Je ntie Nyankopon ma ni mpie ne se ope wadwen sakra. Nti opa. Sisa wadwen na dwen. Boni bia wo ya bia ni jayo. So I say, okota waruba nkosi wie. Ohia wasa be wura so dem. Nam kwa so bola so na mlante na pass ya fa wo. Ese yi bia ba omudi gugugu manum. Ekikimi. Okristo ni bia uru wo de sa de no gu onum bia bako bu nsam jim. E ka no kwa kira wo. Chasam ni. Okristo ni bia da wo de ekikimi ababu wonu. Katira mase. Wo bako bu nsam jim. Because eye wi wo fa ase ni bia.
so ya say wonu mu a ede na ye odi padua tese egu kete ma se wa ede na yawo mo ekinkan no wa ye say no ni so okra ye shema ma ni panya so obi ko je I'm telling you company na ma tete bi mu a obi tete kiso na ase they call themselves man of God D4 sabakani tuntuni so for na ni ko jira o mena ase na wo how many tunu isango ba de ni obi ko nu wi a ya so on free kristo ana me wa abanka ba ne de gu ni sa wo for some man of God wo de ko gu tese ma se how many tunu so ja say o ka was metima jamanai adu 2 meters yanton Adia liters yanton waka sim sisi ya ya me pacho adu 2 meters onmo wo sisi ya engo akwa obaso de kwade no ankati amene na bi mo dia mo fa wi ase ani mo bra bobone me ba take so so ho ni ga me ba do to mo mo saka wa dwele shanka ba ya di amen wo mo ka wo binti na nyame adwuma 20 men kwaso wo mo ka wo bi ba vampire enko difo ba wale ba mo nchamo amen wakota toilet so no onom wakota wi awu ya gu na nu wo kaza na onye so ko shanka afuo bi mu wo dia nsakra wadwena da sakra wa dwele obi ni wi ana oso edibo yemi obi tubo nta oso edibo yemi obi kwatre bia ba kwatre bia ane ya kan sa tomu da ne striker uhu so edibo yemi wo ba kristo soldier se wo se ko jai o sore na de kikini egu kete ma se na mo na tu na mo ho ana tu won sakra ma adwen pa na baba na wo mu no soldier se Matthew 7:21 abaye dwuma tiam yo bi o se me se awurade wasi yo bi o se me se awurade no be ko so ahini soldier se to last me your message be say ubetimi ani kristo aya pam e wona dwuma but having unkobi pa based on some quotation kristo no ba ya pam e wona dwuma uba ya du fuduma uba pichi so ta say uba to drum uba ya sofo uba ba pam obi ho atori bala brabo bi a wo ba ani kristo asem kontinu obi twom de afin pamman wase mo amon ya de ma entere ekikiri ye di ya tachama so e ya de entere so ta say enti mo muti ensoda hu do bi mo a modi sabra bana simu ni suaro mi tu fo kasa jam sa e ya boni mo sa modi sa nyama na ba sham ho mon sakra ma dwen repent ofu makode ni ngu fom nessa dedi atire wo jaba tari mi mu na mu duma dia mu ba dia nyina aso man fa so kristo fa wana ncha kanda ni ani nyango that's my 22 yes we tie mu do eto nyango bo yi tie mu do ani tie hintadi woni tie wo su ojo fo utie me kristo se me ganjo sai oni die wo su ya wo Nsuma si nyina woni you better repent sisa what the who no bunkrofo Nsuma si bunkrofo sa sankrofo so ja se twan kontom pojin krofo sika na me baba so ja se kristo se me ganjo do fun sai oni die wo su na haino no netia enu na go pon nete nti o pa esum nyuma ni jayo pa na go pa wo tuni sa tumi bura de nyina o kwa katia odi bre ni pa bia na wo yo age so ba chichire tiam na emfa go so ni njo bon hon bai you don't know unim o pa sakra wadwen I will tell you the truth no kwasam sakra wadwen mishango ba yeri amen jongo that's my 23 what was I wo ma janu nyankopon was wo ma janu nyankopon ana me da wase ana me yi waye se wo ma me nyansa ani tumi na afei wayi dia me se wona tere sanete hallelujah na Daniel kamfo nyankopon brother this is boni Nsuma ya de sami tumi bia onyankopon ti amba me tu konkora ba me mu no so de ya zame ka jabo Nsuma me ka na fidie wo so no ana je say ya nya kwa amade oba sakra force oba sakra visa e bilu adi na ntuma ni di agoro
so that say yeye ti media so preach say nipa nsakra na obi so ti ba bi di mpasiasan radio gobo di mpasiasan better media so a enkom se hu am wo se sika o be gu moto mu ndi o sa da ka fitansi woni o ko mani na kristo bo ba ncha how the man verse 22 yes wo yi tie mu do wo so nyango bo ye yi die mu do ale tie yi ntadi ale die hintadi woni tie wo su da hanu na tie difo no akoshe obi nyinsai no akai sika wa oba je ko se nyinsai obi anu ase ko jai no abetro so ye man of god adifo pani no be tia sundue kante be plano be se ko konkunu sie ni so for so hu na wonka edi sam kwa beba saru be no so waye se wo say wo koto bompai ade a no da ba for the case here e bo ni ontimi nka no honest come as if only deal oba no the ability be mu obe ya to table no so na so for battery o kan ya o de ni sa fam tetere ma so obo che se mi free so a boy le finchem sikani brefo edano ejabe to mu be dare ti asemi tie Jemeso amen. Young boy. Verse 23. Yes. Wo meja no Nyankopon. So wo meta no Nyankopon. Ana me da wase. Ana me da wase. Am yi waye. Me you are here. So ma me nyansa. So wo ma me nyansa. Ani tumi. Ni tumi. Na afei. Afei. Wayi dia me sere wo no. Wayi dia me sere wo no. Akyere me. So ma ye hu no hina sem. Na wo ma ye hu no hinta sem a. Wo hene e hwehwe no. ai Tumi we na ya na edi ho agbo. tumi we uji mo ni Obi ko obi epuna ni a. Okwa no ahwa. ai no Wa no chi. ai Ya na no we CCTV camera boss. bo soro correct one bo soro Ai. Ei, brother asi ase ko ho ana berfo bu we say ubu koto kwase ya nyame hoto. hoto Sorry ase. Ya na nipa ho na esiri. ni pa ho sere Kode breu obekọ na ọhye ni wurum na obi enyuma si so na so incense ai na ọchichiri wi na otwim opini mi yo je musu ha le bi na me hini ei wuti de ewu sere kwa atworo west nipa hia adwen sakra onzere bia amasem ya na meka se onyankopon ho na adom dos ana wodi Yesu Kristo amaye zora se ana Yesu Kristo ma wodi amaye no odi ni moja na abaye mpata de sa se nipa nsakra ya ai edi se odi boni sie na wutimi nya adwen sakra na oba Kristo na be kan boni na wotie Kristo mu a ai odi boni ni firu pa du fiu zora se ai odi boni ni nuho ai no de beza me ka che se nuho ja boni ni yo unu ho a awurade be ka sa Jemeso amen Ebra Daniel onyankopon de hinta semene kire no no okokan na omunya asundwe Jeremiah 23:23 onyankopon onim bibia ewiase bibia ye bia wo hinta sem it is all shame na wa kontu mu a fanyimsuro tena ho mo amudu airport wa no jeje nyamsom na mubu brabo no mo sesa so for your masturbation ai sofu so for your masturbation was our yere pa padre God bless you ai so for your masturbation ai dino ozabekani a wono susu ye bi ubokoda sabekani no agibia ai bia ne fifire teno radio agobon ko piti na collection ko twa bia so for no hope no all phone so no akwose dantero lovo so for so for mo na no ni asoreba be sini ni mama owe ya no ni asoreba hope no tun akono ko no ni asafo maba wa ne to wo hwe wo no mi na abodoman ehu kan was we there wo ya was me kire mo da che mo ware a ai me kire mo styles me kire mo ai da che mo ware a se be ya mo hun kire mo ai
na wo chiro bia de polo na chiro boni Nsuma boni Nsuma o chiro polo na me asem say ya mata kenkai ene nchira o ne sa na Timothy guy inka so for the obi besra wo a Bible teaches na the mawo na we dey o TV no so no we dey o chira wo one boy ba wo nche ya so for bozo Sebasa na abawa nso twitwi no na no afa afa na so umbe dum lo mo hwe no ma be yi bi on palo so Kristo baba ni nche kam yango we be chapter 23 verse 23 waza ni onyango pa owo pincheyem ote onyango bona kasa no ai o se me ye onyango pon a owo pincheyem ye kaso bibi wo pincheyem a chese oben onyango ben nipa nje bia obetimi akote baby din oben wo pa wo ye hunhum wo ye mframa nyango na ya na wo kra nya wonwa se o se utim susu bibi otim na odi afadi fo bi so na aka no abeka enwa papa emre bi na ma fam ho anwen me ma nwen se nyamduma no kra me jai me nkwa na me sheda mu ana ma pana na sa adwene no me adai ye no na se na me shen nyema bi akwaso sa na mso yensin hunu kura sa me nyam adwuma na me keka nkwasa se on bonzam na me keka sa nkwasa se mu kwasa se na me kan ya kwa me ham ho me jai ya pembe bi kura ati zora ze me susu mitrim inu obi ani ngomo oba sori ya ni okura mu kuku panie ongongo se abrantie onye na adwini wa na adwini so obi gya nyame adwuma yo se na staff so guy avena mhe so fo nanim ozo te nam se papa aba madwum kura wie eno na medwene ho eno na medwene aka se metu adamo na so fo da fo twetwetwetwe no se sapai o dwene no na Nyankopɔn wo wadwene o wadwene wono nipa adwene no e de se computer na tablet na dan animu e de wujo wadwene da utima adwene nyina no heneza o TV so heneza Joseph see no plan see what was na sere no awusu ni ti akwe nipa no ye so that say hono mo na Mr. Baumia ewo life no so Mr. Baumia bi abadwon hweza no he Baumia nim eni ni tim adwen won dem saa so that say wo hu adwen dey ewo ti anadwi obi akoto condom apake egu baby eni nyina sei otwe wafre huba huba no no otwe no bra sanwate sister sai enyema wa pake egu bag kitwe no awo de kwakoda bema nche sai kodan kunjire amwa bema nware awo se wosisa nyema se nanu kuja watade bako ho so nanu wakuja bako ho wose ja natwe ho woja ta woja sapo ho na ate no no tie nso kunjire ogwo zora kunjire ho na ate enye ho no tie nso izatade wakuja no ho na ate enye ho no tie utu fie bema nso tin fie wakuja watade ho na ate enye ho no tie oye anu ofre no fo so no se e waji watade bakwa ma no ho bra obabi ta yesa o petu abetra so o petu abetra so o petu abetra so zora ze obesra obonso je na tare wako obezo je se ataga so no abolo so no sa no omsa de sum video se da be ya obabi aba ho a obehu se atade bi se o ba atade sa hallelujah amen me oba me de ma nyu obi na be ka che o se me ye warefo
me yiri pictures bobo ho ebobo dan nim ketetre sen ho de tu no ko no wotena ko nyoma na me yiri picture yemi enu nyina picture bobo ho ne face wanim nti enye obi na be ka kire so da say obo ma boni ewo ni timtini yiri pictures we yie free dan wo de gu bag mi akosie baby ana de wa pack egu bag mi de akose mpa bisa o wa yire si baby wapake wotukwa yo na tukwa anu wapake na yene niema nyina gu efie wura so alim esempase nkura ba wi obra anu ode akosi garage ode akosi kitchen bra wardrobe mu ho ode ne yira tutankuru wam obi kro timi twanko no bo se oniba onwo da eso no ne yere wo ma wo be nwotwe na di boni wo nyame de bra chaw boni nsuma boni nsuma Ishango body ni. Amen. Come here go. Verse 23. Yes. Mi onyankopon a. Was it mi onyankopon a? Won pinche yem. Mi won pinche yem. Awurade asem ni. Awurade asem ni. Na menye nyankopon a. Na menye onyankopon a. Owo achirichiri. Owo achirichiri. Ai. Aha. So obi de no hinta bia. Eti on. Kristo na gaza no. Ai. Was it say obi de no hinta. Hinta bia. Hinta bia. Me nhuna na. Eti me nhuna na. Awurade asem ni. Awurade asem ni. Ai. Question will be sir. Question. Obacho. So obi de no hinta ye bia. It was so nhuna na. Hallelujah. Amen. Let obehunu cause when the bo bibia. It is the man na adofo. And then you move to semene say bone ya de a ensuma. Let us say kaze bibi nsuma enya de se sie. Bone nsie. Enti so kantam kese gu amena mu a epie. Ozan bari fo kwa na kaza akaza. O kantam kese gu amena mu a epie. Nti me de mitu nyame mafo. Wiase we buru mu ne wo no. Ade bia wo ye bia no mesrew ye ne tene so. Ai. Bomone se o ma bone mafrem. Ai. Se nipa ni bone emfa no hu ni. Ai. Na de odi bone bia so no o ye dai ebe pia bonten. Ai. Amani ngwase aba pe. Asotwe a ano odin ena da ho no ma bia na wanye nyina so biem. Da che so Kristo so be se buatai. Za. Kristo fa bone nche. Amen. Esansa bone ensumanti no. Awurade asem tuefo se ade bia eye bone ade bia eni ni sunsunso bia no yanhwe ne yankoye bi. Ephesians chapter 5 verse number 11. Yanko Ephesians chapter 5. Yes. Verse number 11. Aha. Yenti obo ade no mu asem. Ephesians 5 verse number 11. Aha. Na munya sumunyuma enso aba ni bi. Ote. Onse twromi boy kokko. Ai. Oso onipa bia wutie ni bia no Kristo ni ohwaye o. Ma yenya de bay. Esumunyuma enso aba ni bi. Esumunyuma enso aba. Na je se ye wo sumunyuma wo. Sumunyuma wo. Ebi ni adwamamo. Esumunyuma. Ebi ni fiado yo. Sumunyuma. Krono. Sumunyuma. Chachato. Sumunyuma. Mambe. Sumunyuma. Avieta. Sumunyuma. Beugro. Sumunyuma. Agobone. Sumunyuma. Ensabro. Sumunyuma. Mentiri twitwa. Sumunyuma. Akayo. Sumunyuma. Brabone. Sumunyuma. Nkontompo. Sumunyuma. Eduro so nantiananti. Sumunyuma. Hallelujah. Amen. Konkonsa. Sumunyuma. Wawo banzo hwe no. Wo mo ma wo ba mo hwe wo. Sumunyuma. Na den de kosu. Onyiro beba. Ai. Onyiro beba. Masturbation. Sumunyuma. Pono hwe. Sumunyuma. Sofo hwe pono. So da say. Ai. Sumunyuma. Oba owo no ho. Sumunyuma. Fi papa. Kromfo. Sumunyuma. Sabra bo we nyina obi e bia. Sumunyuma. Hallelujah. Amen. Entade sebone. Sumunyuma. Nsuma dru. Ai. Uti sumu. Ai. Zora ze. Ai. Eti onyame asemutu afo se de be. Munya sumunyuma enso aba ni Sabra bi. ba mabubo su nyina me nya de be. Na ye nya bi. Ma ye nyo bi. Na emmom. Uju obi adwuma dinu kurama. Dinukura. Dinu kurama no. Estimate na say bibiribi.
so that say it was this will be yes and was my yes are monye sumu nyuma my sum nyuma enso aba ni bi we enso aba papa enso aba eso you wo so that say esum nyuma we no se uye bia na aba eso no you wo ni anim guase enko eni guase eni din say eti nyame ba orofo Kristo doye eti na de bia no wonam na humo broso eboa mi etimi bedi ahia mu e life ni so eti na humo braso so ni tin mesraw e ma futu amitu anya kwa bani bia wutim de waye bia no sakra wadwen na ma Kristo medi yini wa bra bom wotia se adwen sakra ho wotia se ni da so ho ma so osesa wa bra ba enye na Kristo ebamu na ono nso ebere hinu wa bra bolum na wo boa na daachi unya nkwaje hallelujah amen jango munye sumu nyuma enso abani bi osema yenye sumu nyuma enso abani nemo munye wontan nemo me munye wontan hallelujah amen ya bayino is it started non stop 2 months in aye non stop zoda say you started in a message in TikTok 24/7 say de bia na Ghana time 8 p.m. no ya kasa say 2 months stop order stop enough for mo easy 2 months ni you started July ni mabo date na to 2 months ni enough from sir nko da asem zoda say ne binu so the strategy opizika no abe preach no ko zoda say oniska woni botuma no obo pa ba life no so abe preach aba for the bomb abe preach for bomb we say na succeed me mom pa succeed sa owi aso we seed bi eso a me number ni fafa so ye fa bonya nyedma na de ayo nkoso ye nkasa bag bro o ti sika ni wi a all my life bi esika na sa no asaba mo yes ni nyamu nyamfa so mfiri kan ko atira e suma de mindset no do ye adwuma no le bapa enso aba unyamfa so bi mfiri so sakra jeme so amen jango verse 12 every say anyema o hintayo no eye ni wusu obodi hallelujah amen wose nyoma eye sumu nyuma ye nyi ho atan ana meba yenyi ho atan yenyi ho atan na nyame am platform say oba so associate so no buru ho ade na TikTok no sikadu abi si wada jo sikadu abi so sikadu abi anso nso ese ni papa na de o na de na de that dan sa mahunu papa nipa no je ho ise yenye bia na dabi enso aba yenye mi adwuma na no be so aba mai o yenye bia monka no de enso aba mahunu ya na be tueka oni ketuafo enka kiri hard Mr. Owusu was no enka ya hwa nkom hye bia to no so Isaiah 30 verse number 10. Wakati adi hunufuwa se. Uhunade. Wakati adi hunufuwa se. Wonsha yendi etire Hong Kong. Hallelujah. Amen. Yensha di etire Hong Kong. Mana bia ne criticize. Monka defe se monchira ye. Uhuru he. No be bisa. Ibikura to me de me masambo ndo kura to. Uhuru he. Se me no bom pae. Na o de sare no be hama dwene se so fu huru be cut you off me nche hu me block wu me block on me pe pressure umi sa no me block o tu hunu he on se ye wado bi se bia o bom pae nyame fa bibia nkyere no be ma pressure say uhuru he yes wo no pe bibia hu as yenka bibi nkyere na sumya ne hene as no be so just as ade no a ebia enye ebia de obo ho para say obi na eye no bi ai o ha so obi na eye no enti pe bibi ka kire no o ha say
obi na ye na asema na kwankyere bi mana kwankyere no nkoye na wa usuba ne sei usuba te sei bi asemisa wo bisa ho usuba te sei woni sofo bompa ye wi a onayem nan e wo paso nan ko yasa ko wi Guinness apio ko yasa won na fufu pia Guinness ana we hwe wi gu tire so Shatade wo shedi pie. Shat trouser na checheo na bibifuo wonim ti semita. Sheski ni sheni kaketo anade nam dwom. Uya obama adifuo pressure. Na ni pa pressure se wo huru he. O pa le say. Sakara wadwene. Ya na ni pa bi di Nyankopɔ di agoro. Ane ya wo adifuo bi mo sa adaje no. Mo no di obedi nti, obedi nti. Na mhuru we. Wo fi hyehyɛ sa ngom na dance be na afiri maba. Odi fo sakara. Kade sakara samchi ni baro. Wonya bone yo. Omo nka ayi. Adwon satira nsem no. Hallelujah. Amen. Kade sakara nsem. Philippians 2:4. What does I? Na me kasa an masenka no. Paul se me kasa an masenka. Amfani panyansa. So. Defa kwan so. Anasa defa so. Na emom. Na honhom ni tumi yi. Na won guguru tumi. Ai. Sorry, I said. On said there be 2 months in there no topic ever. There be a topic ever. 2 months in different topic. Different topic. Sure. You repeat it. Jirom. Sorry, I said. Different messages. And ever. Now one swear. Utie. Ofa. Odi tu anamo. Me kasa an masenka no. Paul se me kasa an masenka. Amfani panyansa. Defa kwan so. Anasa defa kwan so. Na emom. Na honhom tumi yi. Na mon guguru eyi tiem tumi. Na mutidi anyina ni panyansa. Sɛ ya ba ya wugini anyina ni panyansa so. Na emom. Ejira Nyankopɔn tumi so. Ejira Nyankopɔn ha so. Tumi so. Hallelujah. Amen. Ya pe ha ya kwa. Saye. Me twatro. Edifujuma mfani pa nkwa hebe. Ti mo amoda kwa toto so mu hwenyi. Mu hwenyi ba. Sakra usubai. Paul create modi wie. We akotra so dem say so for uhuru he. First Timothy 5:8. What's I? Na so obi antimi ahwe onu ani fie. Hallelujah. Amen. Say maza matu say boni Nsuma. Ene de amfa mfa ho. Enti wase ma yenye esum nyuma Nsuma bani bi na emom o pese onye prophetic eya brasore yenka wa yi ya fonso ne ba hye nkoma tero enya fonso adifo na de TikTok na de o mu hye nkom omo ye na wu woni na gu ase sikani bre odi bris card do o ka mu we kura na wo se ade anka ye ne se o oba media no so o de preach kanyam sem zoma nipa no a eba so no hunu se nyame asem wo nche enti wo preach kire o man ne wi a e bia de owo so no o bom pa ma na se onkonkro okasa de onkonkro de nipa no asem a kire o o de kire wa manen ene won kasa o backdoor kire kura enye media no so na mahunu se ma bi nipa bi eno de enye ayeto no prophecy ye adwuma ye adwuma pa hwe kan nta se ma kese pa na no aye life no lady ba ko a Sunday meboa another bay o ka se wo frɛ ba so e bomba ma na no wo ebua ko a ne wa se ba se ai makai the next day wo frɛ ana di message ni ma no ojitum no kura nso muda ho se muda ho zora se muda ho ojitum muda ho ntinya media no so na nipa so masi nkonkron de kyerem se hwan na se nipa koro no kura ne hu nipa bi wo so a wa kama afofo ati o kura u ba jiri kura ye de akyerɛkyerɛ wo se saa broadcast eniema no yenye ada na ati media so we ada na aboso ye mamumu asa de wo hu nipa no ho asɛm a ma ne mfɛ oba don tina number da ho no tina number da ho no no atwisi ka esi ne o shan kom kase zora se tina wo number ne da ho nti me nipa ne fɛ oba don saa oba me no bompa na se me ye weni na hunu fa
nti ebetumi a hanam ya sɔre ekwan be ma bra ne yɛmoa wo mpaabɔ saa ɔba afan wa ma nyame pɛ sɛ ɔgye nipa koro nti na ɔde no wasɛm kyerɛ saa na teɛ nye media nso na wobɛhyehyɛ nkom bia mani bɛn ne sɛ wabɛn ya saa na ɛhɔ mu tirim ne keka saa na kyɛ sɛ mabɛn yodi kɔmfoɔ kora hunadeɛ kɔmfoɔ ka hintasɛm paa kɔmfoɔ hunadeɛ nti woyɛ diifoɔ a fa baaboro nyame asɛm no ka wɔdiifo dwuma no wɔ na umunyɛ du ohunhun saa diifoɔ ntumi nka nyamsɛm wɔdiifo dwuma no nwie pɛyɔ ɔsɛ diifoɔ bia ka nyamsɛm mo a motete media no so a mo na mosɛ sɛ moyɛ nyankopɔn diifoɔ no sɛ wontumi mpirikyi a wɔdiifo dwuma no ɛnwie pɛyɔ Jeremia no ɔnyɛ diifoɔ nyɛ sɛbakani Isaiah no ɔnyɛ diifoɔ nyɛ sɛbakani Daniel no ɔnyɛ diifoɔ nyɛ sɛbakani Paul no ɔnyɛ diifoɔ nyɛ sɛbakani na wo de ade na so de ɔnkwa de diifoɔ dwuma nkwa de ɛsɛ wo bɛ na small asɛm ne nso ne kristo nti wo pa hyɛase sua baaboro no wonsua baaboro nti wɔ sɛ wadi nnwuma kora nsisi so ɛnsisi so ɔnkonkron de kyerɛ me sɛ yɛmmie Psalm 190 tio Psalm 190 yɛmmie Psalm 190 ohuom ɛmfa nyɛ Psalm ma wo Psalm 190 nso ni ɛbɛm Psalm 150 ɛwurade akopɔ last bi ɛyɛ adwuma saa na diifoɔ bi ɛyɛ a na wɔwayi Psalm 13 verse 45 yɛnka hɔ ɛfɛ mu nsuo so mfama na nso wabɔ dam paa Psalm 13 45 ɔba adum Psalm 13 45 na we obisaw ɛnumanya mu nko arɔ mo pɛ Psalm 13 45 Psalm 13 edu verse 45 we obisaw dabi wei a bɛgyina hɔ yɛ amani awuo panie wei wahu yare ha no paa mommie Psalm 13 45 baaboro kura oni bi ɔbaa ne fuu ne kura baaboro kura oni bi o ɔbaa sɔre a fuu ne kura rɛ na ɔhɛ no atadeɛ na ɔbɛdra wo wɔha n'ani opo bi aha no nkɔm yɛanom ka sɛ ne na sika wom nipa mɔbɔ sɛ wonim deɛ firi soro baa ka ɔhɛ aseɛ ka baaboro so ɔde aseɛ mɛyɛ na mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebree na no message a ɛka yi obi frɛ me a osufo so gibi te sɛ obi a yɛde na to table so twa n'akyi maa osu maa ebi kura no wɔ life no so osu maa nyɛ sɛ esu nkɔda asɛm o esu dendenden masa ɔpɛ nyame kyɛw ne nsere wurade ma no bɔne a wayɛ enie ɔdi bɔne mu bɔne paa bɔne a wayɛ nie ɛsɛ wɔda wɔ na nti me nsere wurade ma no na ebia na wurade ahunumɔbɔ osu ma ɔsɔ ba so a nkɔmhyɛ ne hia wo wakrakwe hia wo nyame de wobɛto gyem wakɔhye kwa nyame de wobɛto gyem ɛbere wa woyɛ berɛ a yɛka dwensakra nsɛm kyerɛ nipa ɛnya dɛfɛdɛfɛ wiase wura su mu sɔre asɛ wɔsɛ ɔhom wɔ me so memdeɛ ne sɛ mɛhyɛ ngom mene aka no yɛtaa no no so no yɛmpɔn na ɛne yɛbɛyɛ wɔ tonight na yɛnna kakra ka wo kakra ɛhɔ no si ana Ephesians 5:12 ɛfiri sɛ nneɛma ɔhintayɛ no wɔse nneɔma ɔhintayɛ ɛyɛ ne wu so ɔbɔ din ɛyɛ ne wu so ɛyɛ dɛ ɔbɔ din halleluya amen nneɔma ɔhintayɛ no ɛyɛ ne wu so ɔbɔ din yes na nneɛma no nyinaa nneɔma no nyinaa sɛ ɔyi ho atɛn a sɛ yɛyi ho atɛn a han no yi no adi ɛno atɛn yɛ ne yɛyi no nti atɛn yɛ yɛyi sɛ bɔne nsuma nti obi a wote bɔne bia gyaeɛ ɔnyɛ sɛ wɔne bɛgu ase no yɛyi ho nti wo gyaeɛ a han mɛtena wabrabɔ saa na teɛ han yi ne ho adi wabrabɔ mu ɛma deɛ ɔyɛ bia yɛ nkɔsoɔ so da seɛ ɛberɛ a David wokan menkae 2 Samuel chapter 12 1 to 12 no a David fa akwan bi so
ekokum can say urea fa na yere no fa na yere also ye na hintayi na ne ba no so na pie so kwoti kwembe so atworo lete obe dware wona mabon san so na nkoko ana akọ na dọrọ nimu sho basa ni sirem ene ni nimpoku ansire si girija ne ahweni egu na se guy no so ye mo so dabi de so to abu ni bia ana sesi wo mu dan na chi to therefore tu na ni ohwe na chen satellite na hweni ma sa ana osman ne mrante no mkofa wo bye o se ho ayere no se oh jano o kurukura me na mhwe no makwa anu no mini ho a oni ho o ti ase na no kola ya me ye japade ama me na me the king of Israel me no brempo no hwemani me me ma good me ye say sama o sina na be da mujam anu de oba no ne dai mo so me pe na nyi se ba no oba nso nya kukudo ko bo hina ma ne o defo na kukumu wusu che hallelujah amen wiye ya no soma ma ko frɛ be ma ne bai o ma ne nsa no me yeso onko ne yere no onko ne nkwada o be me ya ampene na nsa anyi hallelujah amen ana na tworo krata de hye soja ni nsem okoya soja fo pani je ya kinka ya no se mo fa yuri a enko gina okun ba bi ho den soja ni pani su do nim abranti yuri a kofie de okokaye bi akobọ no sa omana ne ze ono kura na okunu kura utimi kun ono odi nko gina ho na kikiri atamfo kum yuria ana wasi wawudi a ene me ya brempo yi odefo tutuntumam ni patimo osumo na kum obi asa akọ afren kuntunku akotena yi paso agye yi na ye agensa agurubutum de bia mo ba no owie ya 40 days ne so ya no kofa yuria yere no e ware no what was na need to ban nje was so therefore ogura bi tina kuru bi no yo defo wonya hoho na wonya odifo no wonya bebre amfa bi anya no hoho be sa na doye ohia ni bi otemantwea wodwan ba akopɛ na okoche no de bi kun no ye aduane ma hoho no ususu se e de na awese nke was oyi timodenfo osenki kunu odwan no onsha anan so ti ase so therefore ene ye wa wo den krante akum yuria afa ne yere aware wa bole dwaman se mi ka se wona ne nyam nti boni e wadi ni nti enkrante beda fie sa so ti ase na awurade emma de wa ye no onfa nche wo da ka sa akire no o ka sa akire na ni ta da nani yes na me asem se David ekobom pa ye mpabo se nka akura no kura betena se so nyankopo kuma no ko sa akura na no honte nyame din ye bibi enye jenu achi no obawu Solomon na David be tro Psalm 51 ade pa nyame chew odi boni ni sie nanso o pa nyame chew no onyankopon emma onu ankasa ne ba Absalom eni nipa bi na yere o chew mu mama nkrofo ma Absalom fa ne David yere eni nipa ni so nipa ni mo fa emma ni huni de oye ni nti sorry I say nyame tia ne kabone enti boni de brother me pacho bebre so be dia benya so ketua bone e wasase so ti bone nya de papa enti hweye no ankoye bi sempo udi besie kokuom na nkura ketua papa e waje nyankopo anim urade mfa ni pabone nche amen enti hana me de message ni AC no ndu abo etu fe church international Kumasi Sokoba Rule Village ana bola janshi ya wa ene anadwe wote yenka na me adom ochena yempa abo Wednesday ochena Wednesday ya ba yempa abo ukwere bia yempa abo da anopa na ani ahyase anadwo wia 3 pm ni apon if you be watch night me me ndan ya sore emu bia obetimi aba opeso no mi din koma okomi profile wa me number da obetimi follow me Facebook dini evangelist Ojera as TikTok no ana YouTube nso Ojera TV yede nyame asem kwa ne go kan se salvation our jumadi ana yede bad bia awrade insha mo bompa we na ne enko pamjo bompa
ɔsoro ne asase wa da wasim pɛpɛnso ade abeduru amen asɛm no na atɔ fam yo yehowa nyankopɔn obiara oti asɛm bi yehowa nyankopɔn ma ne ntimi mfa mmɔbra na so opia no munyam ayi na anya yiraba da ne da ina afro so kan sempa yi nipa bɔ ne kyerɛ wɔ efisɛ yɛn ti no wabɔ di afrɛ yɛn ma otumi ma yɛkɛse ne nhyɛ odi an munyam da amen amen mo nyankopɔn insha amen enti ɛde dwumadi no nyinaa ɛsi nyame adom a ɔkyena kristo yɛ adom